no na to me ni ahodi no ya bi ne won say wa obi ntumi hwehwe mu ehu mu yeda nso da hodi na me ba sa kuro aja oba na ho konkono enna nwumere wo ma de kan nyina se de aseda ma osan se de wo ye bura dwane ntiase so ya da wase se waka ye nyina bom na de aba wunwene na sese metie wa se mede nkwaje bebre ahonhome ne wa asem de asie ani se ta ye nim se wo do ma hye na ase dada pagya wodin enna nwumere na twedom ma ho na gi akra se de nra wogi bi ne mo nkwa no ye nim se wo ka ye ho nti adom ne ehomobro enya ye fa ba mu kasa fie mo kenkai ya da wase se wa ma ye nso akoma e betum de age wa asem onkonkoro me mo akwa ba biu amen Sama ya kana na no somo a abeboa wo entekini joke last 4 years Ghana for Chuaba ya Chuaba na nakufo ado se wontene wo ase kikiri na wasa samne ya tamde ko court ni yi judges ma akona atnase ifrisi awo me wu sa judges na idi asam da aje sa abre no me ka sam na atre wo ese afran se supreme se de Supreme Court ja o ma kwa transe tukuba na ye o nyina leader o me ko hia ho no na idi asam ni nyina wi ya no saboso me nwatwe o saboso me nso ada ya ka se e bebu asam no na fe kuruma ye din de o tene radio ho te radio de o TV ho te TV ho afa dia asama ya di ne ba sa boso me ba nwatwe na boso me nso no afa ni e di 15 seconds bebu asam ya tra se kan akufu ado onsam ne abatu aku mama nkodi na konwa amen amen adana me tro bi de to ho ana me hwe nipa sade nipa tamuo esitia mako Kumasi High Court pen. Mako Secret Court pen. Mako court to be our Ashtown. Mako pen. Mako KMF so court to them open. And so kona judges ni di asamoa. Ubonsu osrea no abe judge. Ubi chimi shiwa ni mushe I have advice you. That's what two for Nanko Jaw and Uncle Aquancape. Judges in the Oha, about sentence so, but obey can't two for answer. That's not the Uncle was away. Yes. How did be also come? Because someone can was some more about 9 years. But the Mahum about come says yes. Yeah, in your sentence, you are. I was just see I didn't know don't call fast. Ebe show me no the handcuff gunsa. Onsa me fie bio. So no nu anam na call ya na fe ni sia tete won. If you say one on tamu atete. Wo ko jail no mo so be fie abeda. Ete sa wo de papa na wo mama na wo sister bi. Ana wo kura ko Confanachi Hospital. Na ko ye se ko no aduane bre no wo ba ya ona ho zori ase asasina wo yam show obo so di mirikana continents ipa cho man na no da no o me se man no o me se o nya media asasema ba atwanso afufuo na anu ayo apesia na anu ayo ajonsam jeme so amen amen Afentadia, what the call ya ne bedsheet and a flax, ne neoma what the call ya no. Now, if you saba buano, now won't call the abifi. What Benina na where the abai? On some of you. I mean, Bacassa much now, and
ma Judgement tie no mfa mobra wiase awieye aban wiase awieye aban so who say homosexual and lesbian ni game for ye adwuma say barema ware ba ma ama begina so dem ma asofo a eye bishop ne cardinals asira so a woni say wiase awieye ayede aban Matthew 24:15 Yesu ka sami kire asuafo ne se Samunu sa chiwade a ebo man afuna bagina konkono bia de o kenka Bible onti ase no menani so a chiwade a ebo man sa osofo kotu bosom ade abaya asore ane da omo sande difo bi awo wakra omo so omo fra ne dito omo so wawu omo se Jesus abrante and I didn't go India. Ama okwaje powers and sakai obati asore no. Wati bi kura wa London wagina mu preach. Wa wie onse sika dia wani ko sika so na wira free. Wonsem. Wow. Oh, a very nice guy. Yes. Because about them all. Sana makano matie. Brantie anya ni sika one oyana sore through counseling you saw baby koi first lady ni wura second lady owura hono no watiem makoma omko ana sofo na wu okọ ne braso aduro na okoje ya ne braso na mamanka awrade so no kura nkyerɛ se nipa kura no nipa dasane o se wo ye bone ne du ko gina dakam our court a Joshua court wa the do ko gina dakam na judges tenase na onu ni pa ya wona bosom enkro timi hwe wanim aka tra o banchi na ukọ wi na yesai ni akan yesi abo ho nwotwe yesi ukom 8 years because banchi nya de a woto twena bonte kora ebo we akwadwofo to o man ma o man dikosia nyansa o prison je me so amen na ba wa pese kan ne kotokwa tira kwan na de adobanche kodi 8 years di bada sani o wotimi kwachi uko wi akokọ ni akan akokọ nan soa ni ade sentence amen na no na ma transfer na ma sese na ma unu say atamu obeyehu atamu ebeyehu enti ma wo bia wo ha ya aggressive me no ba be che nyame asem apam dadam no akwa na nyame fa subu atan ye simple oja na tamu ma Pharisees ane asofo enti se Israel ni ya bone a na ma kofa mransem no na asofo na tenase na Pharisees fo agina wo na ya judge wo ya lawyers. Yes. Jemeso amen. They all defended and they all kaugum. Obi akurem. Na asofo mpanimfo ne te ho. What you say? To mo kana samra no bowa. Ye kan mra no. De mra no wose de ye so si wabo a. Ye du ko bodua mu nanson atwa awurade. Yes. De awurade ba kan ye de ayewo. Ye si wabo. The apam dadam no na ye instant judgment. That's right. Wo ya boni ani agina so ne abufo. Wo sase asi wabo ani asu wabo. Asase otenase a. No otenase. Amen. Na nuna akoso akodum pampanso a. Israel nyame hwadi na Israel fo no. Afa na ya entanchia. Wo mu atantrene me baka sema kire wo. No nyame should know. Atemu no wagina de. Jemeso amen. Wagina atemu na nsa na obebu atan no. Wode ama Israel fo abu atan. Ebi ya papa, ebi ya bone. Na mo wode atemu no, wode twa wono an doba. Wo jemeso amen. Wode atemu no ma wono an de abai. The doba. Yes. Bebaka sama tre untia.
Sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ Onyankopɔn ɛbɛfiri soro bɛbu atan a ɔboa. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Atamwa nyinaa no Yesu Kristo na ɛbɛbuo. Na no na amanfoɔ nte aseɛ. John 9, John 5. Yohane Asɛmpetrenum verses 19. Yesu muaye. Obiara ntie wo, mebɛka sɛm akyerɛ wo. Ana Yesu buase wɔn sɛ nokora me se mo sɛ ɔbana na moni tirim nyɛ hwee gye deɛ wɔn. Falasifoɔ no, wɔn ne Yesu asesafoɔ so. Wɔn sɛ nsɛm a woka nyina wo bɔ tirim. Woyɛ dadafoɔ. Woyɛ dadafoɔ. Ana Jesus aka kyerɛ wɔn sɛ nokora. Me se mo sɛ. Na no Bible no. Baabi a wobɛduru a ɛbɛka sɛ nokora. Na Kristo aka ne ho aka ho. Trinity. Amen. Nokora Nyankopɔn dinim. Nokora honhom. Yes. Ɛna me Christ. Wɔde ne ho aka ho. Amen. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. The baabi a Jesus bɛka nokora. Na Trinity ne na ɛka hyɛ abom. What is it? Because nti ɔsɛ nokora me se mo sɛ ɔbana na moni tirim nyɛ hwee. Yesu Kristo sɛ ɔba no ɔmoni tirim nyɛ hwee. Agye deɛ wɔhunu agya no sɛ ɔyɔ. Agye deɛ wɔhunu sɛ agya no yɔ. Ɛfiri sɛ biribiara a ɔno yɔ no. Ɛfiri sɛ biribiara a agya no yɔ no. Ɛno ara na ɔba no nso yɔ. Ɛno nso na ɔba Yesu Kristo yɔ. Na agya no dɔ ɔba no. Obi nti ha ye. Na agya no ɔdɔ ne ba Yesu Kristo. Na ɔkyerɛ no deɛ ɔno ara yɔ nyinaa. Na nneɛma bi a agya no yɔ no wakyerɛ ne ba no. Na ɔbɛkyerɛ nnwuma akɛse a ɛsene yie. Wɔwie no ɔse hwɛ ɔbɛkyerɛ ne nnwuma kɛse a ɛsene deɛ mahuni. Na ayɛ mo nwanwa. Na bɛyɛ mo nwanwa. Na sɛdeɛ agya no nya ne awufoɔ na wɔma wɔn nkwa no. Sɛdeɛ agya no anya ne awufoɔ na wɔma wɔn nkwa no. Saa na ɔba no nso ma wɔn a wɔpɛ nkwa. Saa ara nso na ɔba no nso ma wɔn a wɔpɛ. Obi Nkwa. nti a aye. Saa word wei na ɛmɛ de. Ɔpɛ nkwa. Ɔba no nhyɛw sɛ bɛgye nkwa na mmom wo a wopɛ nkwa no Ɔde ama wo. na wɔama wo bi. Yes. Montia ne Bible no o mɛmɛkan Bible a meduro baabi anom atom. Na makɔ ne nam kakra na madwene hɔ no ho. Yes. Wɔsɛ sɛdeɛ agya no ma nnipa nkwa no wɔnya ne awufoɔ na wɔma wɔn nkwa no. Saa ara nso na ɔba no ama wɔn a wɔpɛ nkwa. na gya sɛ woyɛ nipa na sɛ ɔse nkwagye a wɔmpa a Ɔmfa ma wo. wɔntimi nkyekyerɛ. Yes. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wonim si a wɔ nipa bebree wɔ hɔ a wɔka kyerɛ ne sɛ ma yɛnkɔ asɔre a na ne bo afu. Ɔnkɔ. Amen. Amen. Na ara asɔre kora nso yɛ force. Ade a bɛwo sɛ yɛ force ne yɛ pia wato gyem. Ɛno na ɛyɛ no. Amen. Amen. Anan nadwe yi mepɛ sɛ mekasa kyerɛ nyansani. Amen. Ɛnyɛ bakwasea. Mepɛ sɛ mekasa kyerɛ obi a ɔpɛ nkwagyeɛ. Ɛnyɛ deɛ ɔkɔ gyem. Yes. Ti asɛm ne ye. Wowɔ sika wanya. Wowɔ kaa wasi dan. Adeɛ bi a woyɛ no wɔ wiase no mfasoɔ ne bi aso. Sɛ woanyɛ Jesus Christ a wabrɛ gu. Amen. Amen. Ɔse ɔba no sɛdeɛ agya no nya ne awufoɔ no ma wɔn nkwa. ɔma wɔn nkwa no. Saa na ɔba no nso ma wɔn a wɔpɛ. Saa na ɔba no nso ma wɔn a wɔpɛ no nkwa. Na agya nso mu obiara atɛn. Obi anti aye. Ɔse na agya no nso Ɔmu obiara atɛn. Na temu no nyinaa hyɛ ɔba no nsa. Bɔnsɛma Christ. Ɔse agya Nyankopɔn se bɔnsɛ no nso. Ka kyerɛ kramoni sɛ me nua Islamic ni. Onyankopɔn se ɔmu obiara atɛn. Na temu no nyinaa hyɛ ɔba no nsa. Na ɔde atam wɔ no nyinaa ahyɛ ne ba Yesu Kristo de aban nsa. Ka kyerɛ Yehowa dansedini sɛ tia ha yo. Amen. Amen. Wɔse nyame se kane wɔn na yɛ judge. Sɛ watu ne ho adeɛ so. Wɔde the judge akɔ awieyɛ. Yes. Na ɔde ne tumi ɛne na ho ɔdene
What do you say? What the man by Yesu Christo? Shall someone make kind of Makoma Cononso? Catch your Gatama Buddha. Catch your one say. When young good boss say, what more tribute? Or the Atamu in the name of Yesu Christo. Tell somebody, Mama had a Christian for Sonte. Yes. Now, Mama, Ahumadia for Sonte. Tell somebody, catch up with some for now. I must say, Omuni Munyame. So, Munyamea and Kobano Sunino. Amen. What you may swap, amen. Amen. What so the Atamu in the answer, why answer? Obanensa. Yesu Christo, sir. I don't know there. Because, sir, Atamu. Ewo nyame ho a anka ya ya adwuma ye hunu but atamu na bede Yesu Kristo ho no dia sawo savu ni ya woje so amepa amen amen dia asem na sofo awi akan anyam na metro yo Bible wey acha me nana enana Bible ni ba wi aseme na ya bibia na Ghana kore ni ho yokwasem me batoy ana ya kiro se jani mo biara ten ajanya nkopɔ se omu obi aten atemu ni nyina so no de atemu ni nyina se ne ba Yesu Kristo nsa se wo nyina ni obani ni se enipa bia woti asase we so ne ba no di ni se de odi ajani ni no jema so amen amen obi enti ayo o se ne ba Yesu Kristo ya de aba ni di ni yes ya kase obi di obi ni a na me kire wade yo wo wa hobrase ama no di ni no what you say yes ubu no di ni jema so amen amen ne mara ya adwuma wo so anotie o control so di ni de opebia na wo ye enya de wo pe na wo ye that's it jema so amen amen wakatire o sada obeda na numa sam varuma wo jema so kasa amen amen adia bia obesho se eno na yo no eno ana wo ya de abai no na wo yo wose obia ni obane ni se de odi ajani ni no sadie waba wadwempo so obedi ajani ni no di obane ni sa de oni obani ni aja osoma no ni wose obiara wose oba Yesu Kristo oni oyampraba ne so ne mfaso wose oni ajani ni enti so jona se wodi anyankopo abo so ni asase onu na anim no na anim Yesu dia you be in trouble wose obiara obabo na dwempo se opese onya da nkwan onni de odi ajani ni oba no nso ni yes respect the son good respect him yes man instructions anya dwuma wo bram no enti atoda bia ho na mene Yehoafo bi edi nkomo bi na meka kire o se bama ade a behia ni so mbedi Kristo ho adanse o so ojai Yehoa na mse na wo Yehoa no ni no o je me so amepa amen amen mama nka na kora nkira wo atamuda nipa bi ehunu nyame Christ ana baba bebu atan ebi a won tia se bi Acts be ba ka asem bi a kire won tia bi Acts chapter 1 Acts 1:9 what the Christo kosro also the Kristo kosro na oka ye no wie no wode hwe no no ore hwe no wo ma no so o ma Yesu so na mununkum je ni firi wonanim na mununkum je ni firi nanim na wode kro no hwe soro ha no amira Yesu kono na asuafo no hwe soro han hwe abere bani bia wo sentade fita begina woni amarima banu o mo sentade fita firi soro begina wanchen ana o kan so se o ka kira wan se Galilea marima ade na mugina le hwe wo soro yi ade na hamu amugina hamu hwe soro yi na Yesu ala wo fa no mo nche Yesu ya wo fa no mo nche ko soro no obeba saya de abai obeba sala jeme so amen na oba dan Matthew 24 verse 23 down Matthew 24:23 oso di pa ba ne ba
Was so high. Onipa ba no ba. Why was some walking? Christ. When Nipa ba Yesu Kristo ne maye. Yes. Kenkan. Was say anaso obi kasa we Kristo no wa na so wa ha. Kristo ne wa ha na wa ha. Anyini. Na Kristo atrofo. Kristo mu atrofo. Ne adifo atrofo. Adifo atrofo. Aba sorry. Obayen santrani akase ne anwanwade tumia. Na sebetimi. Obeda wana wayi woni. Wana wayi wo kro obeda won. Kemaka kire mo dada. Wasemaka kire mo Yesu na akasa no. So ka kire mo se hwe. So akakire so wo sere so. Monko owompie mu a. Wo wahenema kokoben. Anyini. Na se de nyinam pai Na se de nyinam apai fra puye. Esre kwatoye no. Se de Yesu Kristo maye toso mienu ba ya no. Fa kwa efuru won. Owi o se fa kwa efuru won. Ahona kode aboaboa no. Enanu mu. Awuye Antamara. Owi obedru so. Osane nhran. Wose nsoroma betu firi soro abegu fam. Na wosoro ahoden ba woso. Anu na Yesu Kristo maye onipa ba no. Na nsantra ne beda de wosoro. Na asase su musua nyina. Jamaso kasa amen. Amen. Abusua mi ti sa bratuo. Ayeko. Asra. Aduana. Wose asase su musua nyina. Ombesu. No hunu onipa ba Yesu sa. Jamaso amen. Amen. Be there someone. This Psalm 1 verse 7. And come for. Shall on a was it on the Murukumuriba? Now, a new one you know. When I'm saying, yes, I know Mr. Gato say, no, pa. Yes, Christo, Babana Jumpa so abano. No, biti a peteshiba. No, quasem. Now I jet. Burukutu. Jemaso, amen. Amen. No, I jet kakai. Yes. Be who said. What's your new one in our body? Who know? And yes, Christo Marano. No, been sat down, girlfriend, sister, watching a no quasem pepe. You went in Abihuno. Oh, Pia Babano. No, be no, be in a hotel. And you went in Abihuno. What's your new one you know? You went in Abihuno. What you must swam per amen. Amen. I him for Behono, a person for Behono. I die, yes, Babana Jim Paso, but not person even so the bride. What you say? Not Dr. Bill Susa. What is a theater? I abortion. You went in Abihuno. I said, you went in Abihuno. A new one you know about the Abai. And not the Katua. Was it when the Kahono? Was it when I'm Rukumaba? And you when you know about Hono 1 hour 1 at the Pia 1 on a crowd was some I don't know. As a Sumusian in Ababon. Well, we are no. What's your assassin Sumusian in Ababon who amen. Amen. There are so many Alpha and Omega. But that's it. Jamasoka say amen. Amen. And to say what to her. Now you say. A real senior ya may come what it. Yawo dakono. And now age you're saying. A die yawo now dance as well. Ya den tomana chechero. Ye to make us a fan tomati chechero no come na wa ngura ne mu. What you must show amen. Amen. And now what do you say? Trasena check you. A dear be a wa hasia na wa dia bai. E One Lawrence, president, former president, 1980, 79. And on Bayoku, and a boachi janum, Obeyoku. Ometime fighting ya, you two Lawrence Morano. 1980, 79, 80, and your tuaba, my lima winnie, Paulinum, time, the tuabama, lima winnie. Fine. 80, 81, 82, and Lawrence is Sabe 2, Liman, and Obe take you over. Odi akonya no mu atwade bi se na discussion o se ginyame yes Jamaso amen amen o mu ya ne nsasai o se ginyame akonya wai aginyame wo Jamaso amen amen me ka sam na atre onti ne makofa that time no a gentleman age of 32 33 years. That's what soldier overall atade no no the response is sinania ayu prane ba ensifam no ahura sifam wow na man for boche no so
What do you say? Do something before you die. Let the blood flow. Make us so much no. And not charity one and 3 years. I'm not against him. Sadia no what 32, 30 years. No one Jimmy who feel promise from our family man say look at them. So a soldier for plane him. Then I go far down me bridge as malima jojo. Well, dear champion fast one. What do you say? And now, charity one and 3 years. A dear be a white hasiano, a warrior yet. What you must show me, amen. Amen. Kakrabi, not so far because we are some more ya. Over who must say, so for an abaco crass. Mamma Kenya must show a crunch. You were there, Yamada boss on the assassin, Genesis 1:1. And you were said the yeah. Your beginning and the end. Yes. Genesis chapter 1 verse 1. Was in Fitias, Yammy boss on the assassin. Number Matthew 28, 16 down to 19. Was a minimum of 1 million, because we are said the yeah. You need to think. What you must show me, amen. Amen. Assess your body. The last hour, your judgment. What you must show me, amen. Amen. Corinthians. I can't say more. It just say. 2 Corinthians 5:10. It was saying, Was it just say? Any pen in our copy, Christo. A Timu Janim On your body jump, pour on a troy. Huh. Paul has some more troy. Member say. We am the show. The person tia simili. 2 Corinthians 5:10. It was saying you copy Christian Timu Janimo. That be was it Yehua. Was it just saying na? A copy of why? Christo at Timu Ayatukuba. Was it just saying na? Jamaso, amen. Amen. Now, dear Baku, I must study. Amen. Who is say? Was it a just say? Yenina. And the pebia. Copy Christian Timu Janim. Go. Sanya yanko. Obia. I am for Cajon. Yes. I come for Cajon. Malam. Copio. I don't see for. Is the force of Cajon. What you are summoning you? I buy four so I the force of Copio. What's it just say? Yenina copy Christian Timu Janim. And to say, Mimako, not come for the court. What you say? Yes. Mamma Kanya Mimu Kuranchiro, Menada. Now, because I tell you, John. Yeni ayaji Yesu edi nkwan ye kopie ho. So what you say? Cause some people for share. One can people for ho a wokopa de ho. Yes. But so so ni asase wura no. Obu obia de abai. Okay. To say etwa say. Yenina kopie Kristo temu dwanim. No bia nya donam ni padua so. Ye obia nam ni padua so yo ye. Papo. Bonio. Said yo. Na anano metrase ana medwene na mesi na kwamba so na nyame obefa Yesu obefa so abu atan ana won konkro draw my attention say temu no obu na mesi what obu say anya na Matthew chapter 25 Somewhere 31 say oba ba kire na ni mo nyama gyaso no papa ni pam say no obu say. What do you say? Yes. Send mo nyama konwa no wote so dada. Na ni mo nyama konwa no me so ade aban. Wote so dada. Wo kenkan, me come wote. Okọ heaven no. Akonwa wote so sese no. Ani mo nyama de aban. Akonwa. Se wo bu atane dada. Obi be ka se sofo. Asamba na wo kan. Sofo. Edo se nyame Yesu Kristo obu atane. Answer is yes. For our Bible. Maybe a John 3. The one ya sampa, a 3 million sa. Yan shasa di atemu rishitia. Oje meso amepa amen. Amen. Memwaka free. Verse 9. Verse 9. Yes. What kind of Bible see her?
2020 no. Nikodemo boasen say. Yes. A bad then a yenim ayaho. A bad then and some are ayaho. And yes, boasen is yes, boasen say. We are Israel for the we are Israel for and now him suggest a nipanya of fufro. No crime so say. No crown me so say. The enemy yaka. The yenim and ayaka. Na dia hunu ni di ho na de mahunu na me di ho adanse so mo nya adanse no nso me ba se me be do onyankopɔ ahini ho adanse no wonyini se maka mafoma asem na monyini se me ka fama asem na se wo Nicodemus wo ne Pharisee no monyini a ebeda na se me ka mo soro nsam wo ambagie die na obi mfro soro asetra ne se osoro wo nkɔ hoda ade di wo firi soro asase so ana wote ha geme so amen amen enti me ka fama asem na so onyini a bade na me ka soro asem so wagie di obi mfro soro ade di wo firi soro sane ade di wo firi soro a osane no nipa ba wo soro no onipa ba wo soro na se de Mose ma wo no so osere o wi ana fama asem ni o afan wo ba ka fama asem na na se de Mose ma wo na se de Moses ama wo wono so wo sere so no sara na twase o ma onipa ba Yesu so na obiara wo gine die na obiara wo gine die na nya de abai dankwa full stop wo je me so amepa amen fine yo yan shade nyame akoyi Israel for free Egypt ana Egypt for ba ye bone wo kwam ana wo wo keka wo wo ewe wo wo je me so amepa amen na Moses yisu so nyame afa di oba shi Israel for ase onyame hwe Moses ana o se Moses senedua na ye ko bere wo na fa ko bere wo won senedua na so me ba ka sama tremo na Israel ni biara wo won bi be ka no so timi pagya na ne hwe dua no ko bere na wo sane so na oringu obenya nkwa jama so kasa amen oringu obenya nkwa the Moses ya fast and wo ye so atemasia Moses ya fast and wo ye yes enti wo ye sa wom wo won bi kawa na fe wo pagye wani no ahwe na ho ato amen na me check Bible no Erade busa me ma me huni the first miracle Moses eko Egypt no first miracle awo yoye eye dua na ode to ho mare dana de ode to ho mane dana wo that is Christ one we abaka sabonsam Christ jemeso amen ana memene Egypt for de no ana de den kwaje nso bra Israel oje be so amepa amen what you say yes you can ko bri ade a ye de afagem amana ben amana tebia ya de abai asesa oje be so amepa amen na urade ka kire Moses say abiri bi baba wonam Yesu Kristo so na man hunu ne wo ne sori so abaji afoforo nyina ade abai ankwa amen yawo nipa bi ho a ma me nka sam kire yo wo no na wi wo mo no aye Satan evil spirit demonic jemeso amen wakawa no pubura gumu fine ani aye ko bere wo ana sane ho what you say enti se wo no akawa ne ya so mu no apagi wani no wahwe wo hwa ya ne tomi a wo ko bere ne de anum no abawura wo wo je me so amepa amen na drip poison ni nyina no ay normal enti ano ana Jesus echo to Nicodemus say no your former sem ayade esi fam yes esi wo fam Moses akwantuom to katra ne say me ka a former sem na wa anye ni dia e be na me ka osoro asem abagie die a former sem ne say wo ka wo bi me yetime de ko bere ya wo ese ne dua so na so kawa no apagi wani ahwe no anya nkwa na say wo ayade ko bere ye etime ye buro firi nipa mu a
Jema so amen. Amen. Oni papa ne de sane dua so a obi hɔ na wonya nkwa. Obenya nkwa. Oh. Me pa o cha o tie me pa. Pa. O jema so amen pa amen. To catch Nicodemus. To aso kan. Wase na sɛdeɛ Mose ma wɔn so ɛsrɛ no so. Ɛsrɛ so. Saa na twɛ sɛ wɔn nipa ba no so. Sara ne twɛ sɛ ɔmo nipa ba no so. Na obiara ɔgye didie na nya dan nkwa. Na obiara ɔbɛgye na di no wanya de abai. Dan. Bɔnsɛm kɛseɛ ma Christ. Bɔnsɛm. Obiara ɔbɛgye na di no wanya de abai. Dan nkwa. Yɛn to aso. Na sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase ni. Me se nsɛm na me de pa o. Papa. Wɔse sɛdeɛ Onyankopɔn osi dɔ ewiase. Sɛ ɔde ne ba wɔ ne korɔ ne man. Sɛ wɔde ne ba wɔwɔ ne baako pɛ ɔde ne maa yɛn. Na obiara ɔgye ne die na anyera. Obiara ɔgye ne die no ɔnya de abai. Ɔnyera. Amen no. Yo. Na kyɛ sɛ deɛ wɔanye Yesu ani no wɔayɛ de abai. Wayera. Obiara nka bi. Kabi. Wɔse obiara ɔbɛgye na di no ɔnya de abai. Ɔnyela. Ɔnya dan nkwa. Na kyɛ sɛ wɔanye na ani a wɔayɛ de abai. Wɔayera. Afei nyadagye ne ntutu na basa ne asɛ. Do to aso. Wase na Onyankopɔn soma ba no wiase so mebu wiase atɛn. Ahasia na ɔbaeɛ no. Wɔde yisie wansoma wɔn so mebu wiase atɛn. Na emom sɛ wɔmfa no so nyi Na wiase. ɔfa no so agye wiase. Deɛ wɔgye ne die no. Obi enti ha. Do ɔgye ne di no. Omu na atɛn. Wɔmu na atɛn. Deɛ ɔnye ne ni no wabu na atɛn dada. Wɔte asɛm na ase. Yes. Me nua. Wohunu obi no ɔsom bo suma no. Hwɛ. Wɔka kyerɛ obi sɛ sista ma yɛnkɔ asɔre. Bɛgye Yesu di. Na wɔka kyerɛ sɛ mede Yesu yɛ dan. Suma no. Super. Wonim bɔne a yɛnsrɛ ma. Yɛsɛ bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ wuom. Ɛno deɛ yɛnsrɛ. Bɔne a yɛnsrɛ ne so obi apo Nyankopɔn de yɛbɛn. Asɛm. Wopa kyɛ wɔ nyɛ ye. Obi kɔbɔ adwaman a wotumi butu bɔ mpa sɛ Awurade saa apagya no. Gyeme so amen. Amen. Na sɛ obi po Nyame asɛm a yɛnsrɛ. Aberanteɛ ansɔre abu adwe so ha. Methodist nyɛ na wɔ ha. Assemblies of God wɔ ha. Gyeme so amen. Amen. Pentecost wɔ ha. Deeper Life wɔ ha. Ghana Apostolic wɔ ha. Pillar of Zion yɛde bi aba kurom ha. Yes. Mama nka sɛ mekyerɛ. Ɛnyɛ wadwen sɛ wɔn a ɛkɔ asɔre ne ni adwuma yɛ. Saa na bi awodwen. Ama ne nyɛ wadwen sɛ abobɔ Adam. Gyeme so amen. Amen. Yɛwɔ car headlight ɛne yɛwɔ fog light. Denti ne yɛde fog light ka headlight ho. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ akyiri. Yɛne a yɛagye Yesu Kristo adie no yɛwɔ niwa a ehunu akyiri. Amen. Ɛfiri sɛ dabi deɛ ɛbɛba no yɛdi ka ahu. Gyeme so ka sɛ amen. Amen. That is why onitifoɔ ohunu bɔne ɛbɛba na ɔde ne ho ahinta. Ntetekwafoɔ na fam na nya asotwe. Nti so gyina ha anya wadwen sɛ bia sɔfo Akwasi Awuah na ɛyɛ no crusade a memo adam o. Saa mfidie wɔ yɛ amatɔro. Sabi mede bɔ ayi a medidi. Pa na meka kyerɛ. Na ma se sika, na ma bɔ ka, na ma tɔ ka, na ma tɔ wai, na ma se sanua ma gum sɛ me bɛka Nyame asɛm akyerɛ wo. Me hwɛ de aba na wonya nhunu yɛ na. Ɛwɔ sɛ me yi wa sutire na abɔ ho adwa. Onse sɛ obi te hɔ na deɛ bi ba no so no ohunu ya. Wa ohunu ya na ntampa na de mirika na akɔ sɛ brother. To na deɛ bɛ baba onso ahuru agyina nkyɛn. What you say? Yes. Nti makrosabo nso sɛ asɛm kɛseɛ bi reba wiase. Ɔbɛbɔ bɔ so sampa na wanane asase sanku. Ada no wɔbɛka sɛ me waborosan. Na Nyame ɔyɛ good. Obia bibia wɔmfa. Ɔba ɔsi pagya wo dan. Pagya masase. Ɛda no deɛ waa na atete do tie si yɛfa. So ɔde bɛsoa wo. Ha pagya wata kureta pagya masase. Ana so ɔka sɛ pagya na ayɛ ayesɛm a. Wonsɛ so obi de ne kata sɛ hɔ. Na de obi bi kɔto so na ɔka sɛ yi. Na so nyɛ no start so ɔbobɔ ba. Odu hɔ abɛho aso ayɛ nsɛi. Wonsɛ hura tɔ baabi. Yes. Nandia. Ɛno na Jeremiah
So katana ni no hwe de awurade de be ye Judafo a Judafo ni hu bintinu na esanusu to asesamitire ye nsuo anema ni wo ye subra kama sua mameman sanka menya kwanto tamasua wo sere so a kama dwane agya wo ma no Gya wo ho. Abrantia me hwade anam kwa mu ba na me yama hyeme. Teniye wo se de oje oba ne di no ori mu natan na de wanyi na di no Bunatan dada. obi antie yo wo so ha de abai Bunatan dada. wo bunatan dada enti bebusa mu nyina atemu na fa na Yesu bebu ya na wo obu Obuko. Bunatan dada. Ko siada dua amanfo dware ko asore no afa na nso ye wo mapo park isu Aya no tie. abedi pale mo boy no o ma timi di America bagana O man temi afa magana. ha wo di opa ka bia wo wi ase bia to bia ba se mo ai wo se ni pa jimi wo ko to ka na ye mo no asa ye na de awura fitam ni wakoye Yes. wo ni bi se wo nso fitani ni Christ Ah. what can I say brania repair ma so a wo se da na no obi bu sam se so for we adwuma ne sanam se me fitani no say ah we fitani say o so for na fitam se me fitani no say ase ne sanam se me repair nipa Ka bia wo ye bi. ye me so amen Amen. na se me repair nipa o ma o santa boat atuo na ma repair o ma o spring dia bubuo o ma o dwena se na me che wo mo ho ni obebo jack no atiniti na huru mu ansa Ka bia wo ye. My God. ye me so amen Amen. afa no ojira ona me se masa wan ka se wo fitani na no ni di nkomo na me se wan ka so wan hunu se wo problem Oh, so repair. afa no ojira na me se wo hia repair Yes. Yes. do to asokan Oso Nyankopon so mobade wiase so mabu wiase atan. ai Na emom se onfa no so nyi anyi wiase. wiase De wogine di ne wo mu na de oje Yesu Kristo die no o mu na tan. ah brother ye hu adanse di jai so ko na kaba jai Yo. de ne ye wote ha na so asori wo de wo nko bi da brother ah sofo me busa akwose enti obi ntimi ntrafie motena na ebra nko heaven Mo bisa pa. eh dia sofo ye de obi trafie ha masa a teacher fo nye mayu acha sofo Omo ye papa. a teacher fo Jesus from kwala. wo nye mayu acha sofo and so still what would do back to school From konkonyem no. atamo ni abuko ensra no anya wadwen se me te ada Yesu baba no na masakra na wageme nkwa yo na sani anka eye ka bo wan se wifo na ba chale what asem bi asie Yeah man. yesi Yesu na wagye nkwa no wo bo Oba. woni a yabaya yampa ba bi nyina no oba ya de asem akoto na nim se wire nyina ono ana boy Olone boy ya. Ne bo wule nyina. ndi 3 days ni de menya ntwimu o Hey. masakra jantre me twa no manaba jemese kasa amen Amen. wo twa no manaba me say the abano ye dangerous ha me catch us say Yesu abesin say wiem a enni 15 minutes na wo ye ne de nyina no apeke wo because atamu no obuko jemese amen Amen. woni mi se wabu awufo atandara amra osane kwa asamado no ana o pass judgment o ka asampa no wie no wa ma agidi ye no oyi wo mu free ho ade wo mbesene ko paradise wa mu so a anye ni ne da so gu ho obi a wo asamado bi ansa mesene nyankwa bi oda ay simple kan bia ne yamie so nkira ho wojema so amepa amen Amen. anti privilege our home atiasefo atawufo Because mo privilege last me ka say me say
Sadia chewa. No sorry for you with them. Na pia bon temper, no says Yadum. Trasa, a quail homo saw ya dear. Because yes, soon some Quasamadon Cocasabio. Wabua Ufoni at as a 14, a Ufona were passing a judgment, one at what one call paradise. And not as a phone sono, or buatine. Why would you do? Or muatine. Why you know buatine? Jamasoka say amen. And to so 1 year so in a weir, or Quasamado. Would you use to dinner weir, or call paradise? Jamasoka say amen. Amen. What said the Atamoni city? The entire year to nipa for say. Obi an shara bra boye no no. Atamu ana no abu no. The so betre am robbing mu. Na wo de awu you be in trouble. Wo betre am robbing mu e wo dwe so ha. Na de awu you be in trouble. Wo de di mamachi. Wiensa loto nyina twa. And I'm your footballer. Kojinuro, kwa bosom so, kwa malam ho. Na sa malam tim ma bobola nko no abubu ni nansi dem. Malam no de oje cap on pe. Koji anko pe. Me pese me catch brother. Me pese obi a utie me ne. Enti na me kono boko no. Anya se Kristo batrase na wa basa consultation. Ora Yesu. Humi mobbo. Me nim na me nim. Minna na minim na Bible say de wonim no bu ani gu so enti awurade we de bu ani gu so na gye me kakra no wa matrasio na ade ba kokura ma hu ni Kristo hu no say oba asase so a wa kɔ no atade a na se na ode kɔ na white woje me so amepa amen. Wako ya no de Saturday no ko nu mojam. Ana na ni ko sua nso a no de te ha no na ye white. Jama so amen. Amen. Anu so oduru soro na otutugu ho. Ana oyiyi ja. Na de ya ni ko sua na de hihye mu. Ne takra manso a woni ni patimi de kasa no. Oduru ho na otutu ho. Ana okopa sekan a enam. No de yata krama no de sha nanum. Woje me so amepa amen. Amen. Ana ne nan ni me anu so o change no. Ana o fa nan a ye de asafu no mu manado. Ana ne face o sesa no. Ana o fa de bright cha wia. No so o de sha nanim. Ana fe wo tro ni din ankasa. Jemaso kasa amen. Amen. Wasi ni din ni nyankopon de yabai asem. Ana odi aboni musa. Wojemaso amepa amen. Amen. Ana onya daje e change ni tirinwi. Ana odi nwi a ede so odwan ho nwi. Ede shanity. Etre law. Once judges and lawyers. So I'm more quatrasia. No more day. Wama yina kato mu trinwi so. And the Christ and so the area by Ashe. Or passing a judgment. Fanioma diagro. Na trust you na wun sia wa berekura yanya wo ho ade. Wo si Roman communion wo je to nsam. Kron kalon. No down wani. Una akro. Obagema. You need Christ more than anything. Yes. And trust him and mura by you grow. By phobia ni nkwaji. Because what you show them akoko kubun sam ho kwajemwa. Ukọ malam ho. Tie duro ni nemadifu atrofo so. What you show them to aware so. Utonzi great ato apatase. Apa nkwaje die wa namusume ni pesa ye. Die
One Yamen Saswade, what would you possess a false woman? I say. What you must swam upon Amen. Amen. What do you say? 19. Na yem momni atemu no. Well, we are see young mom atemu and Ankasani. Say han na ba wiase. Say a hang any Jesus Christ or be wiase. Pa do sum sene han no. When you say Sadia we see Genesis. Hon konkuru ne be chemu. Jema so amen. Amen. Ofra han na de che. And ofra sum ne de anadwo. Yes. O jema so amen. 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 And was one momni atemu no. Say han na ba A wiase. hang I want Christ. Because John became one of John 1 was say no kora han shema ni pe biara no ho na no na ribe wiase wo wiase dada okotu Genesis jama so amen. Amen. What you say? Yes. Tieni han na be wiase na nso nipa dode ai Sum sene han no. what you say? What you say? Wo say o sum na udi bone a utimi di. But so you know, when you be a how. And a hand so ye and the secret, but there's somebody a covered yes. The soya batema, Miss Rao. Moamoto Joshua, Yamuya prostitute, Munyai. Moamuya gain, Munyai. Be a 1 Corinthians 6, verse 9. Or say, dear your friend, righteous life. And as someone say one I want to see Yanko. Or be a one thing, Yamia Hinia, Mama one not many baby and not for. Or be a bojamai, ne aboson for so many. Ne our say for What I say, ne who you for. Oshini, Ne marima one marimada. Marima, one marimada. What's this say? Ne a refo. A crom for, Ne a libre for. or be an anibradi, Ne a sabo for. Sabuni, Tokapenny, a mim for. A mim for. Yanko point. And Yamia Hinia. What you must swap, amen. Amen. And in Tranka say, may you become me a prostitute, and one I'm the shaman who Yami won't found. Malamadali, no a prostitute, not one or the shaman, but a day meeting Christ. When him say, so be a 2 in our social Panamoya pe. O God, sorry, by because Pillar of Zion, and not the other court, but you are Christian because we are born fata. What you must swam upon amen. Amen. Ah, maybe I'm a come say Jesus a Timmy Judas carrot and free the share for more. Massa, and tracing Casame Papa yourself. What Timmy rejected Judas carrot. I'm a drone cassette, me papaya decking. Amen. Amen. Go young cock. Was the yemomni atemu no. Yemomni atemu. Say han na ba wiase. Han na ba wiase. Do sum sene han. Na so nipa do sum sene han. Say wonuma ye bone. Nipa suban nipa ne ye. Nipa brabo nipa nyuma ye bone. Obiara ye bone tan han no. Obiara wo ye bone no. Yesu ye ne tamfo. Oma han no ho. Oma han no. Na nyuma ye bu ho atan. Do ye de no kure ne ba. Obiara wo ye ade a etene. Eno no kure ni no. Oba han no. Se nyuma be dadi. Efrisa. Wo ye ni Nyankopon mu. Abrantia, mebushao. I just so croma hana woteno. But aba panti na adi ti croma. Abrabo bay ana wom. Suban bay ana wom. Atamu obi bo. Maybe I make catch now. Awurade gusubu. Ha, wan hweye. Na tena kam na kan ni ku. Wuwia. That's a one tania. You be in trouble. And this any power Jeremiah can be Jeremiah. I think 22 or so. Verse 10. Was the moon swell before? Was a man so for the moon yamano? The yamano. The sumo the moon so the other crow. Yamam so baby I had the by crow. The on Sam baby now was assassin. And this and they all. Monsieur wa. Mabusa unim Jesus. Monsieur wa no na me bisawo. Brother and two him Jesus. What can say there be an Mabusa Samasa and him down the bewu? What you consider by? We do for an up a blue one of fat. Was a shuffle, a friend of Cray, my pajamas shot, my class or a monsieur. And my catch us and now short and I walk on, them show be Jesus. Yes.
Wote me so amepe. Amen. Amen. I was say what she said Christ. She said no. Obabu ni pa nyina time. Na tamu no wasase dada. Aye suma mu ade a Christopher nim enipa kore nim. Ya gene say ye wuati Yesu beba no aba fire gina ho no abu ya tan sa tamu no so obu ya de ya eko. Ye motive nyina no say Yesu ba ye wuati sa tamu no so obu ko. Nti wa bu sa ho se anaso ene ukofie na akoda no ansori bie wa wo ye hwade. That is the question. What you so abepa amen. Amen. So kwachia ho to na se wan sori bie wa wo ye hwade. Amen. Amen. So atobiri bi say awo na nipa ye mmobo. Ha asema me kan sia no so nipa bia wo da wo so da ye no eye easy so betimi ewu. Nipa bia wo da wo so da ye no eye easy so betimi ewu. Cause o kra ne free mu na so ansa me hyemu bia wa wu. Ntina santefo se onim owu a hwena. So chia ho to na wo da na so o kra free mu a o se ma so da ye me so da ye na me nam nkran me so da ye na me duru kaso na me komi kurom nti se o kra ne free ko na ansa me se dotie no mu bie wa asa obadwe ma hotie me come what we are by for abewu we are konfo a obekọ we are sofo a obekọ we are sorry ba obekọ. What I say, we are mercury da obekọ. So the Otiabia one day you die. Now after that, there is a what? Judgment. Now adieba ko master di waha. Me say John 3:16 down. Ama akasatra me say. Sa urade atemu ono oya de yabai. Buko. Enti se wan hweye na toboni mu na wu na you be in trouble. Obi ankura ne tene ne yie obi antutu na namo yie obi anhwe na daagye yie obi anhwe na brabo yie na anim da kura obraba ya de abai beso woje me so amepe amen Amen. jo kan honisi O se je Nyankopon asoma ne kan Nyankopon obi anyame asoma no o kan nyame de abai asem me nam nyankuto na meton debi asoma ho ndonkuto debi na fa na mbaka tro se wudwa na enkoso no baji alata samena kodware no ho juma na ye oje me so amepe amen amen adwuma na apɛ bra nya no na me ye ho adwuma visa na apɛ bra me ma hanki wudu jama embassy wo sum se mpranso ansa no wawuram okwa de visa ne be ma wo enya ne ho adwuma na me ye ɛno nka wo so ahini ho adwuma je me so amen amen media ya soma me o great commission no ana me soma fa so a Matthew chapter 28:16 down to 19 was na shefo do ba ko ne simu ko Galilee people Yesu kire won so na ohu no okoto so na binum gi atinyi na Yesu Kristo baba kasa kire won so de osoro de asase so to me nyina ya de abai amame mon kwa na ma nyina kwa masuafo momo asu nsaja oba no nkonkurudim na mon kire won se woni de amasa nyina so. That is the word. Oh, you are so shy. Minimum of 1 year consider by. Yes, say, Namon country was Moncotra or country. Abrantia, Miss Srow. Miss Shadia Bar, Nam Yamashame. Amio. Amen. If we say a question, Mrs. Okoda, no one sorry. And to why, what can I already dear? When he asked to Christian, them to say, what you may show me, amen. And yes, sorry, I be cold. Nemuso crab in Yankwa. Some part of a catch on. Uduana,
me se me de mahunu bi me hunu bi kura sei me hunu kumase me hunu hwe kura me hunu kosia kokko me hunu hwe kura no me hunu kosia kokko me hada ma obi koji bi bra me se me hwe kosia kokko say paint kosia ani yakoto top portrait de ani bi ana mama nipa nye o no me spray ho ko te se VIP car jama so ama kosia kokko what you say ana se yakofa anwea na kwabra ne mu nso atranse ahuhuso anwea ya huhuso gogodi na ai na no so ye ton so te ha about say eno na ya papa jama so kasa amen amen ye ukra nkwaje ho adwuma wate so nya wi ase japade nyina na so hwere ukra fa so bi anim fa so bi anya de abai enim abusuafo tia me tia mu nyina no eto da bi won ma me crusade awie na sika kura me de crusade ne manya se bia ma ye crusade awie ma boka be 200 million ebi wa menya but me danya me ase so de boye ni ade abai asakra ani da say busa me wife me ko fie me danya me ase me hwe ni pa e be fa urade no asema me ka sa urade hira dwesofo amen urade hira won urade hira won urade hira won amen I was shocked. Me pese anka Yesu mra no na o kan ma wado mu kofie no. Amen. Makoma mu ade a me pe no. Se me gina ha na me ma gold, me ma diamond, me ma manganese, me ma wiase sika nyina bi. Wo wi a obi be fa. What you say? Asema Yesu katra mata no no. Was mata o ha ho. Enuoma nyina ho. Ade ba ko pen na ye na wonu Maria afa no na no na obi nyi ne nsam da wa an come here no waseko wan come here nsa amen amen Ghana fo nim say jo say obi toka no sit down what you say yes na wo wanantwie wo factories onu na nyame ha de ba hira no Ghana fo so ba no de hey masa man nyame hira no o fact why o yin hira say ya boa say ya kanya me hira obi nyame ho nkonkuru tinimu amen obi a wo dan kwa amen obi a ya tro ni din wade abai kwa ngomam say nipa na say wo yin hira o amen media madanya me ase o some kwasampani o frefre na adwuma e fo se wo bra man so da yo some ma ya adwuma ni bi da an so da ye so do ade a wo ya cheso no wa chama na besum so me papa o tete me te ha me ma me a o tete me te ha jama so amen amen me ko ba bia no ma ba me hu o ma no ma ni age if say anya wo mu a kabia nkasa bere wi aseme ampao mesraw obi a wugina ha enti mebuta ne sadia awurade nam nipa bi so agye me kra si ho ama na manya nkwaje ne sa na mpasa awurade fa me so gye wo amen ade ba ko abenim ni se nipa bi a wo asase so na awurade pa so agye wo nkwa amen nipa bi a wo asase wo esu no awurade pa so ha de aban agye wo nkwa na sekire ne se onfoso enti no ka se agya ne nyane awufo no ma won kwa na oba no nso ma obiara opɛ nkwa ene se osoma na samba won nkyɛn na ugidi pa na bɔne a wayɛ nyinaa wode ne mogya na pepa firi hɔ amen na waka wafra ne ma wɔse akoma na ɔde gyidie na no na ɔde pa mu ka kɔnkwagye Ojema so amepa amen amen awurade nkyare ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ nipa bibu ne sache na mu wɔ abogyekere
One person nipa bi abayira. That is why ama me do awurade. Sa awurade mpeso bi abayira. Amen. Sofo me adwamanfo. Oh. Sano na ma wo ye de bon yeni. So bebo adwempo se na megyae. Me nkwa adwamamo ho bio. Me fa Yesu aye me wura na me kra agyenkwa. Awurade din mogya apepa. Adwamamo ntro ye bia ya twra to so. Amen. Jemeso kasa amen. Amen. Afa awurade no bebo mpunumpu wo hwe wo hunu adwamanfo na mmohunu ne doba. Amen. Amen. So for my yin sagu makomi ni power ha. Oh nka he. The hear ma one say oba accept Christ. Na nya say na te de na sanke nyina nka wu. Kwasi asempa ya di no wiase. Ke nyina yewu. Sa asofo ebi ebegyina waka wo bone a ka akra wo de ani sha. Last na me ka don Williams so obegyina ho so kana bra bone a wabo a. Wa hwe abeto wira. Yes. Onsa ne nsa nyina kurikuri kura no ntia wo etwitwa na nsa. Ojeme so amepa amen. Amen. Yes. Ntia na nyumrai metofo. So for me a prostitute. So for me a kromfo. Me a dwamamofo me wensa. Me hia kokai me boy dwamai me no me jot. Ha, mama nka sam nkyerɛ. Sa asɔre a yɛkɔ no. Atenenefo nko asɔre. Ne bonyefo ne kwa asɔre. Ni akyerɛkyerɛ wo mo ma ba ya atenenefo. Oje be so amepe amen. Amen. It is a school. Obi onim ngome nko school. Dabi. Obi o ya graduate okopa de o school. Aji illiterate. Obi a wonko wonim ngoma. Yes. So ati ase. Eno ko school ni akyerɛkyerɛ no ma na ba ya graduate. Enti obone na wo ye no. Se obeje Yesu di na asa ka Yesu nkase nkyerɛkyerɛ wo se. Obeje di a ensign. Oda so te utibia na mu suba ne da so ya de bai. Enti ohia nkyerɛkyerɛ baboa mu afiri bɔne. Amen. Amen. Anana gi Meniwa. Menim de adi manim ochena. Menim de abatome. 2016 menim mawie ye. Jemeso kasa amen. Amen. Kama de tena na eba kama mu yagu. Kama ji Yesu Kristo adine na ode akama mra to agu. Yes. Jemeso kasa amen. Amen. Daniel ka bi kire Nebukadnezar wanfa. Wose nana mama futu anya ofe. Fa hiafo ye de ka mra to gu na bia wonyankopon be hu mmobɔ. Nebukadnezar amfa na nite ya no wa dane aboa. Ye obi oho me ka se na dwena dane. Sofo wo se me fa Yesu. Aso ye boso se omra. Obetintim bɔwere. Aye diama no. Na Yesu akacho se ayo fere. De aye ne fere se, aye ne fere e wo nipa anim no. Ono so be fere wo na gane na bɔfo anim. Ayo fere se wo be fa Yesu se me gina hai. Ena me ye lotto forecaster. Ena me gina na me se me yi 3 sure. Hey. 3 straight. What do you say? Yes. Adam. Me de chakwa. Me penipa ba 200 da ba ba je number. Ke bi betie bi kon so. Jema so amen. Amen. Me pesaw kra anya dankwa. Amen. Jema so amen. Amen. Me pesaw kra be firi wonsa. Yes. Asetere ne se obie ni ho a wonim de di nanim. Chana. Wonya kansa gubua. Na sa sofo wo wiase nyina Roman fathers abebo mass mount geography ni science ye bebo the mount number 34 nso ba nso bebo history jemeso amen. Amen. Ye be ya wufu som nyina mawa emie heaven door mauda wasi a wuti sesi a wuti asei wadwen sakra na otenane ena de wo kuro. Amen. Ena de wo kuro. And you want me to transfer them and cartons or be called war by four. Which is a swam about Casa Amen. Amen. And you now to transfer them. I be called way by four. How now, Yaka, and in the moment. How are your Bolivia show you flew? How are the boss of the show you flew? But I can carry a foot to a say yes, for who are the Christian 1 like me. But 1% and that. But you are calling another Christ. So, amen.
apɔw sɔre gyina wɔn aso